A cathedral no nhia sesei. Yes, ɛnhia sesei o, but nti wo deɛ yɛ sika akɔhyɛ mu. Mmienwie wo deɛ, yɛmfa no sɛ yɛabɔ ka. Ɛnyɛ sika akɔhyɛ mu anka Ken Ofori-Atta sɛ ɔyɛ fugitive. Anka Ken Ofori-Atta ɔyɛ wanted. It wasn't a project a yɛhia. Ghana ɛte ɔnom no, mebɔ cathedral na anka yɛde bɛyɛ dɛn meba. Yɛsi wie a. Ɔsɛ na anka national monument a sɛ yɛyɛ biribi te sɛ saa swearing in ni mpo kura na anka yɛbɛtumi ɛde akɔ hɔ na akɔ akɔyɛ swearing in no. Ɛne saa nneɛma no nyinaa ɔma saa national gathering na yɛnya nsiiɛ no, ne yɛnya nsiiɛ no, ne yɛnyɛ saa ade no bi. Oh, yɛyɛ bi. Ɛna yɛansi yɛnyɛ saa ade no bi. Yɛyɛ paa. Nti ɔman a yɛni abrɛ pɛ sɛ yɛkɔ anim no, ɛnyɛ sɛ nkehia cathedral ba mprempren deɛ, ɛnyɛ cathedral asɛm. Ɛna mi deɛ na mi ha mi yɛ Nana Ado na ɔrebɔ ne mpa, "Awurade, wo na abɔ mi ba mi wiase, ɛna wo ma mi ani so ɔde ho sɛ mpɛ sɛ meyɛ ɔman panyini na ɔhwɛ ma meyɛ ɔman panyini a mesi asɔre dan ma wo." Nana Ado na wahyɛ ne bɔ, wɔne Nyame atentam na Nana Ado hɔ na mante na se wɔne ne nua Ken Ofori-Atta sɛ wokɔhyɛ wo bɔ. Na ɔde ɔman no bɛhyɛ mu. So cathedral yi nsɛ nsɛm yi. Ɛna wɔn sɛ me nua Kofi, nea ɔka no, me nso mete ase 100%, but ɛyɛ a yɛwɔ kasa bi sɛ waka akyerɛ abɔfra no sɛ ɛma ne nkɔ mfikyire hɔ, wakɔ mfikyire hɔnom ama sɛbi aboatea aka no, nti wobɛka sɛ womfa aduro ɛnyɛ no anaa? Aduro no a wode yɛ no, wode yɛ no sɛ ɛnkasa aboatea nya aka no, nti wɔnsa nkɔ hɔ na mayɛ wɔ aduro nti aboa no tea ɔka wo koraa a, ebi ɛnyɛ ɔhwee, yɛnkɔ hɔ biom. Ɛnyɛ saa na bɛka? Dabi o, na mepɛ sɛ meka no sɛ tuo sɛsi ano na nka ɔno no abɛhyɛ mbɔ sɛ ɛyɛ ɔno ne Nyankopɔn, ɛna ɔmo no anya that kasasie no, ɛna ɔyɛ na ɔmfa ɔman no sika ɛmɛhyɛ mu. Sɛsie over 50 something million cedis akɔ akɔhyɛ mu. 58. 58 akɔ akɔhyɛ mu a gye sɛ ɛyɛ ɔman no sika, ɛna saa sika no koraa no yɛ sika a ɛyɛ on records, ɛna yɛtumi bɔ din saa no, but ɔmo no bɛka no wɔ public sɛ nsɔrensɔre individuals ne akristofoɔ, wɔn a ɛwɔ nyamesom wɔ wɔn akoma so, ɛnyɛ donations no. Menu Akɔfi ɛno no ho account no, w'ani atwa paper bi so saa, ɛyɛ sika a ɛnyɛ sika kumaa a kyerɛ sɛ mɛka no sɛ ɛnka ɔman no yɛde yɛ biribi foforɔ a nka yɛbɛtumi ayɛ de bɛ akɔ yɛn anim, but yɛnyɛ ayɛ awie, ɛna yɛdwiri agyegyefoɔ adan agu, yɛayɛ saa nneɛma, yɛyi saa nneɛma wei. Ɛnti sɛ si ɔmo mma ɔmo ani nni akyire, mesrɛ Nana Ado, mesrɛ, mesrɛ Nana Ado, mesrɛ Mahama, ɔma ɔmo mmɛyɛ account no ne ehunu baabi a ɔmo na yɛ ama ade no akɔ akɔduru, ne ehunu the next step ne saa nneɛma no, ne yɛnhwɛ na sɛ nsɔre no sɛdeɛ ɔne wɔn ɛka aba hospital sɛ nsɛm yi no, nsɔre a wɔn mu oduru na wɔn atumi aba abɛboa no, wɔn mɛboa na enya that national monument na ensi hɔ, na yɛn ka na a yɛabɔ no, yɛntumi ɛn accrue some of the profit no na yɛntumi nte saa ka no bi. Mɛ I think sɛ that one. Oyɛyɛ wie a ɛka bɛ yɛbɛdan ate saa ka no bi. Oh, sɛ obi bɛyɛ program bi wɔ hɔ no a, yɛde bɛma nipa no han tourist sei no, wɔn firi amanɔne n'asofoɔ ɛba as a tourist, they will pay money Ɔpanyini. and then it will get us. Ɔpanyini, tie tie, sɛ wo nso wɔ fie a wode ma han a wonya sika. Baabisa ho sɛ nnipa ahe na ɛtumi kɔgye bosea sɛ yɛde kɔsi fie na ewie de ama han ate ka no, ɔhu ɔhu. Me me nte biribi saa. Aha, ɛnso sɛ nka wosi fie a wode ma han a wonya sika. Wonya sika ya. Ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ capital intensive. Sika a woanhwɛ sika no abɛkɔ akɔ pɛ sika dodoɔ a bɛpɛ de apagya fie no asi hɔ no, wowie a Bɛɛ 10 years kura Na na wo wonya nte. sɛ sika no ya. Cathedral no ɛyɛ nkɛnyɛ sɛ ɛyɛ bad ka Nana Ado baayɛ na ɔsɛ ɔno ara bɔtɔm sika anaa ne nana nana sika bi a ɛda hɔ na ɔsɛ wɔhyɛ bo nti ɔde si anka obiara ne ni asɛm. Yɛ yɛ hwɛ o, Agenda 111 ɛne cathedral deɛ na nka bɛyi nkane. Agenda 111. Nti na meka sɛ when we have limited resources, yɛn prioritize yɛ nneɛma no. Cathedral no, Nana Ado de sɛ ɔka sɛ cathedral no deɛ yɛbɛsi, yɛbɛsi ampa. Wo deɛ sɛ wɔnsi o na wɔkɔ yi o. Okay, ɛna ɛbɛyɛ dadwene dɛ so ne dadwene dɛm so no sɛ yɛmfa nto nkyɛn, mɛmfa nkɛ dadwene ho seesei. Wotia na president ka kyerɛ missions nsɔrensɔre sɛ ɛsɛ deɛ aba na ɛdi o aka 90 ɛwɔ sɛ yɛyɛ wie mu deɛ ɔhu sɛ deɛ ɛte no, it means that yɛwɔ sika bi a nkɛ ne yɛbɛfa de ayɛ. But sɛ sika no ni hɔ. Sika ni hɔ. Nea san bɛnya sika bia ne yɛsan de bɛkɔ cathedral, cathedral sɛ cathedral no ni asi abere no, sika bia mo de bɛkɔ bi ɛbɛmene. Meda ase, me nua.